Na Dubai deɛ nyɛ kuro biara. Nsɛm bebree. Ɛsi sɛhwi mo nkɔ sɛhwi. Ɛhɔ yɛ sɛhwi ɛna ɛhɔ sɛhwi but yɛhwɛ adeɛ sɛhwi nso sɛbi ɛso sɛbi ɛnya da ɔnom de bɔɔdeɛ ne bankye mi edi o. Yes, ɔno nso yɛ kura mekyɛ no wate aseɛ. Ɛboa yɛn. Ɛnso sɛhwi nso obiara kɔ hɔ. Nsɛm a mete no nsɛm a mete no dabi a yɛdi m'atɛm. Asɛm bɛɛ kura. Dabi a mi a mi nua sinifoɔ di m'atɛm saa baame no mi pie se ya meyɛ lion wontumi wontumi nka ba wobɛka no m'akyi. Abusuafoɔ mo makɔ aba Expose GH so onua bɛrima Nana Yeboah na me ne mo ɛkasa yi. Wonim sɛ nawɔtwe yi mu a ɛyɛ one of the Kumawood producers ne bi ɛlaunche ɛyɛ ne barbering shop and I think saloon ɛwɔ ɛyɛ Kumasi na Kumawoodfoɔ no stars bebree ɛkɔpie mu hɔ nom bi sɛ Akrobeto, Lorraine, Dr. Likee bebree bebree na akɔpie mu ɛwɔ hɔ nom. Na wei na ɛyɛ nkyiamu no kɔ so no sɛ obiara ba a obiara tena ase like aba tena ase ne n'akyidɔm ɛne Kumawoodfoɔ stars bebree aba abɛtena ase. Na ɛyɛ ɛberɛ a Lorraine nso ɛbɛduiɛ a ɔhyɛ aseɛ sɛ ɔrekyiakyia ɛyɛ ne nnamfo agya sɛ yɛabɛhyia mu ne nyɔnkofoɔ nyɔnkofoɔ a ɛyɛ a yɛn nyinaa yɛ dwumadie baako a yɛyɛ celebrity nso yɛabɛhyia mu a yɛbɛ support yɛn nua no nso no ɔkyeakyea obiara sɛ yɛbɛhyia yɛn ho sɛnea yɛkyerɛ dɔ. Na wei na Lorraine ɛkɔduu Dr. Likee nkyɛn na wodeɛ yɛnhwɛ yɛnhwɛ sɛnea video no kɔ no. Ɛberɛ a ɔkyia no ɔkyiakyia ɔkyiakyia yɛ a wode sɛ w'ani tua wohwɛ deɛ ɛkɔɔ so ɛna ɔduu after yellow guy no wode hwɛ ɔduu Likee nkyɛn hwɛ Likee yɛ Likee si ne ti ase ayɛ sɛ ɔmiamia ne phone nya kɔɔ bi ɛna ayɛ sɛ Cynthia Bet ɛyɛ Lorraine Akɔla Kwame di ne nkyɛn deɛ ɔkyea no ne sere yɛ ne adeade nyinaa. Wei na nkurɔfoɔ bebree ka sɛ ah dɛn na ɛkɔ so ma Zion twe bɛn Lorraine ne kasa Lorraine kasa bɛka sɛ Dr. Likee ɛnyɛ ne size. Deɛ kasa deɛ bebree mempɛ sɛ mekɔ mu. Na wei na Kwaku Manu nso yɛ ndrada watwe abɛn Likee. Ɛna Likee di nkɔ Likee ka sɛ ɔmo akwantu mu a ɔmo kɔɔ Dubai no ɛyɛ ne nua Lorraine ɛde besi hɔ sɛ akɔ sɛtwi na ɔmo akɔkyɛ sɛ ɛbɛka n'akyi nsɛm. Ɛna abusuafoɔ me ne mmienu nkɔhwɛ interview ne nhwɛ nea ɛkɔ Ɛgya so. Akɔntuo bae. Ɛbɛn nam sɛ daabi ɛne nkora yi no ɛsɛ akɔntuo aba nti wo a woammɔ ho mmɔden yɛmfa wo nkɔ. Nti obiara hyɛ aseɛ sɛ ɔbɛma n'ani abere. Ɛna agya yɛn nyinaa yɛkɔguu hɔ. Na me anim no kuro ni na sika kakra deɛ na ɛho ɔden ma yɛ but ewiase woyɛ adwuma kakra a na agya wagye wahome kakra. Ne nyinaa so ka abrabɔ Ɛka abrabɔ ɛsɛ no ho. Ɛsɛ yɛ animonyam hyɛ. Ɛsaa yɛ animonyam hyɛ. Obi kasa akɔntuo nyɛ biribi a ɛwɔboa. Ɔboa ɔboa. Even Accra akora tu Kumasi kora wokɔ kora nsesaeɛ ba wɔ life Nsesaeɛ mu. bɛm. Yes. Nsesaeɛ bɛm. Yes. Ɔboa. Eti yɛkɔduru kuro no mu me ne nkɔlaa no nyinaa kɔe ne mmea me hyefo ɛne ɔtɛlɛ amatundra yɛn nyinaa yɛ Nso obi wɔ kora ne first experience plane plane ɛyɛ aye. saa trip na mokɔ yi. Meyɛ sure sɛ 30 na 40 ne first plane ɔfo yɛ no Kyekyeku ne first plane, hyefo ne first plane. Cash. Baame deɛ ne ma di kan afoforo biara. Ɔkɔ Turkey. Ɛkɔ Turkey kɔ China ne adeɛ aba. Ahan, eti saa nkɔfo a mebɔ mu deɛ, in fact yɛte plane nim Kyekyeku no otumi hwɛ soraa. Ɔsɛ hwɛ akɔ wia he? M'ani kɔhwɛ na ohu sɛ mehwɛ na wayi n'ani nam so ayɛ dɛ Ayi. masi mu na mete hɔ. Nti yɛkɔduru kuro no mu sɛdeɛ asomdwie kwan so. Cash. Yɛkɔduru hɔ sɛdeɛ asomdwie kwan so. Na mo mo duru hɔ mo no Dubai yɛ Dubai na wohwɛ sɛdeɛ airport no a moawura mu no a agya nhyira nka Nyankopɔn sɛ sisi a Ghana airport ɛfɛ. Ɛfɛ papapapa. Sisi a Ghana airport ɛfɛ. Ɛfɛ Ghana paa, airport ɛfɛ. Ɛfɛ, sɛ old one no mu na mo fae deɛ a ɛna wokɔduru Dubai no mu a wobɛkan na ɔmɛbu wɔn ɛbɛsesa kakra. Dubai deɛ deɛ ɛsesa but wotumi sɛ still na wonam airport mu. Sɛ sɛ koraa deɛ mmaa koraa young girls na egu airport hɔ no koraa no wɔn ho ani kane. Ɛnfa Ghana deɛ no. Ghana deɛ no. Nti wokɔ nya na wohwɛ toɔ. Oh, me me twɛ bi hwɛ kwaku toɔ deɛ bɛrima deɛ sɛdeɛ so sɛ benya do wonya wo sika wie na wonya wo bibia na woyi nyamesom pa firi hɔ a. Ɛtopa na wɔ hɔ. Ɛtopa na wɔ hɔ. Na deɛ bi na wɔ hɔ twɛ kwaku ah ɛɛ ɔbɔ mpa wɔ mama yi wɔ edwa mu a na agya ɔbɛda ho kakra. Wode akyekyere werɛ. Ɛɛ woyɛ bɔne na adu a mama yi ɔde ne yafunu bɛto ɔbaatan ɔbɛgye ɔbɛsrɛ bɔne fakyɛ ama wo maame yɛ hunu ama deɛ o ɛɛ hwɛ. Ma bai da. Akuyɛ easy. Na sɛ wonam airport no mu nyinaa no oh. Wode bi hwɛ toɔ. But one thing ne sɛ the way a wɔn si respect nipa this time no. Wow. Wɔn yɛ good papa Ghana migration foɔ deɛ. Mm. Da biara meka wɔn asɛm. Wow. Da biara sɛdeɛ wɔn si hoahoa stars no. Mhm. Ɛpɛ stars asɛm no nkyɛ sɛ wɔn ma wɔn mmerɛ wɔ akwantuo mu. Adeɛ sɛdeɛ wɔn de hoahoa stars yi sɛdeɛ wɔka yi mímí nso mi duru ama mi fili saa but obi nso so a wɔnyɛ star bɛka sɛ ebi a rasene ne deɛ wɔyɛ star nti ɛna wɔn ka saa. Na yɛn mu bi ba hɔ ma bi wɔn nyɛ yɛ saa. Ɔno nso ne ne bɛyɛ adwene ne ne nyɛ. Kwaku kakra a mɛtumi aka ne sɛ wiase no nyame ɛhyɛ da bɔ obiara sɛdeɛ obiara si teɛ. Okay. In fact sɛbe yɛne yɛn nana ɔte kɔkɔɔ soɔ mebɔ mu mu therefore wontumi ne ne nyɛ pɛ. Mo nyinaa moyɛ nipa o ba wotwi mu tan a wontumi ne ne nyɛ pɛ. Ahemfo kyiniɛ no. Hwɛ nyame abobɔ nipa bi different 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 different. So eti sɛ ɔka sɛ yɛagyegye wei so ɛne anyegye wei so a, hwɛ yɛ sini a yɛyɛ yi, yɛwɔ bi wɔ hɔ ɔtumi sɛ pressure wɔ no so, obetumi ehu ebi a Kwaku Manu ayi ketewa bi wɔn sɛ akye no no ɔsere. Okay. Na ama ɔho. Ɔpɛ w'asɛm. Ɔpɛ w'asɛm. Mebe wonim sɛ meyɛ sini nyinaa no, metuu kwan kɔɔ US nansa yi. Menim maame bi a ɔka kyerɛ me plain sɛ wonim sɛ woyɛ sini a na mempɛ w'asɛm. Na menim sɛ wonim nyansa kɔpem sɛ wo startee sɛ woyɛ interview na mede bɛpɛɛ w'asɛm. Ɔho baabi ɔho baabi Wampɛ m'asɛm da o. Ɛde kɔ hu. Ɔno dwene sɛ sɛdeɛ me act no saa na meteɛ. Wate ase. But me startee interview mmom ɛna wabɛpɛ m'asɛm. Na onim sɛ sei na meteɛ. So Nti eh, siga saa na ɛteɛ. Ɛna nipa no a ɔreka saa nso no, memblemu no. Okay. Ɛyɛ ɛyɛ nipa su. Okay. Ɛyɛ ɛ deɛ bɛto wɔ w'abrabɔ mu bia kwaku papa o, bɔne o, fa. Hwɛ woyɛ adwuma wei ɛnyɛ ne o. Yeah. Hwɛ ɛnyɛ sɛ meka wɔ ɛyi yɛnkɔ back in the days. Kwasi Broni wɔ se back in the days. Okay. Wobɛtwi mu nso a wɔ se yɛnkɔ wo deɛ nneɛma atwam kakra. Okay. Wo sɛ time a na wo wo yɛwɔ hɔ no yɛdi sini akyi saa yɛabɛyɛ mpanyinfoɔ. Oh, yeah. But kwaku sɛ ɛfo tantan ba a wadane aberewa a wote fie. Okay. Papa wo deɛ de wobɛsi ano. Okay. Bɔne wo deɛ de wobɛsi ba wote ma ne haw. Yes. Dabi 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 dabi. Okay. Ɛma ne haw kete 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 Okay. kete. Hwɛ yɛnkae hu sɛ nipa deɛ ɔbɛboa no no Ɔno na ɔbɛgyina hɔ aka w'akyiri asɛm bɔne. Wote ama no nyɛ ɔya. Ɔsan ba sa boa no ama no bi. Nti yɛnhwɛ adeɛ wei wɔ ha. According to sources kyerɛ sɛ wotuu kwan a wode nkwadaa no kɔɔ ɛyɛ Dubai no na sɛ ahoɔyɛ bi aba akyire a yɛ sister bi kɔka sɛ yɛse mokɔ ayi Oh. sɛ hwi na mokɔ na Dubai deɛ ɛnyɛ kuro biara. Metete nsɛm bebree. Ɛsi sahwi mo kɔ sahwi. Ɛhɔ yɛ sahwi ɛna ɛhɔ sahwi but yɛhwɛ adeɛ sahwi nso sɛbi ɛso sɛbi ɛnya da ɔnom de bɔɔdeɛ ne bankye ba mi edie o. Yes ɔno nso yɛ kura mekyɛ no wate aseɛ ɛboa yɛn. Ɛnso sahwi nso obiara kɔ hɔ papa obiara kɔ obi obiara kɔ obi nti na meka sɛ kɔkɔ yɛ wobɛti asɛm bi woahwɛ yie biribi yɛ wo sɛ twe kotokuro. But the moment a wobɛ take action atwe kotoko, ɔsɛ sɛ wonim w'akonko a, me Awurade menko bi ma wo da. Ɛna sɛ wonim w'asɛm so ka a, me Otwadiampɔn menka bi ma wo da. Na mmom da bi ahobrɛaseɛfoɔ ɛbɛdi nkonim na ahomasoɔfoɔ aba fam. Wohwɛ industry no mu a, ɛɛ sisi a mefa sɛ si a divert to YouTube. Yeah. Because producers nyɛ sɛ wɔn ni hɔ, wɔn wɔ hɔ. Wɔn wɔ hɔ paa. Nanso no baabi a adan no kɔ no wɔn ntumi nhunu game n'ani so mewura mu okay sɛ na wohu anyɔnkofa ɛwɔ yɛne ayɛ ho no ɛyɛ te sɛ a stars sisi akɔyɛ stars na na yɛtwitwa adwuma sisi a sɛ na anyɔnkofa no teɛ ayɔnkofa no ebi ne bi ka ebi ne bi nka still na campus da so yɛ adwuma ah wo sɛ first na camp camp no yɛ adwuma saa tete deɛ no yɛde wura sini mu no yɛahyɛ aseɛ saa de wura youtube ne yɛka no sɛ tiktok ana dabi dstv ne ah, okay. saa nneɛma no yɛahyɛ aseɛ de wura mu hmm. yɛni dɔ hwɛ nokorɛ ne ka ɛyɛ simple Ba wo a wo wo wobɛka nokorɛ no, wo ne ɛde wobɛto tankuruwa mu. Ɛdeɛ ne yɛagye no wiase. Kwame Nkrumah na gye kanea si hɔ maa Ghana man, ɛne yɛhwehwɛ no a yɛnhu no. Da bi a meka Dr. Akwasi Abrefa Busi a, yɛbɛfa no ma no firi ha kɔ Italy abɔ ɛ ɛ ɛ Engiresi aburokyi mmarima no kɔkyerɛ adeɛ. A week ne ɛsaa de no aba hɔ ɛ. Ɛdeɛ ne yɛagyeɛ. Ɛnti meba o. Ɛɛ ɛno nti na wo so wopɛ sɛ wogyae sini ana? Wogyae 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 acting? Oh, wo sɛ sɛsei baabi a maduru no kwaku, yɛwɔ nkora gu akyire mhm. a wɔn kura talent mm. a wɔn nso pɛ sɛ wɔn wura adwuma no mu. Sɛ Awurade adom yɛ wɔn anya obi a ɔbɛsɔ wɔn nsa a Wobɛdi adanseɛ sɛ me ne wo mmienu saa ta wopɛ sini atwa a wobrɛ. Wobrɛ yɛ sɛ ne de sini aba fam. But ɛnɛ aba fam akwadaa biara yɛ kakra ne nyame ayɛ dɛ. Obi akuta phone koraa TikTok koraa aba yi. The first na social media ni hɔ. Ɛni hɔ. Adeɛ yɛfrɛ no camera wokɔfa ne wɔ he? Agye sɛ wakɔ location na wahu camera. But ɛnɛ wobɛtumi atena agyina wo phone so. Obi ayɛ star wɔ a wontwa sini da. Wɔhyɛ ne dɛm saa kasakasa yɛ apupupu ne to wɔde ahete. Ɔde na ɛkɔ. Ɛnkɔ baabi. Ɛnyɛ o wɔfa ɛnyɛ. Nsɛm a mete no nsɛm a mete no da bi a yɛdi m'atɛm. Asɛm bɛn koraa. Da bi a me a me nua sinifoɔ di m'atɛm saa. Baa me no mepie se ya meyɛ lion wontumi. Wontumi nka baa wobɛka no m'akyi. Wɔn wɔn di atɛm wɔn aneɛ saa na wɔn didi o. Bra ama akyɛ sɛ adwuma no koraa fono me. Mm. A nei ne nei no menya mɛgyae na. Wogyae kɔ he? Bra mɛtumi atontɔn me nneɛma. Ah, wode atontɔn sɛ wode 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 adwuma no woyɛ. Tɛm bi a bɛyɛ obi a ne bo akura mpa obi kura tumi frɛ no a wɔtumi bɛgye. Ɔdɔ ni yɛ ntɛm. Ɔno de sɛ from tete. But na ɛsɛ nka su twa because yɛ nyinyini. Yes. Ɔkò sɛ wokɔ 40 something yɛkɔ 50 50 ni adeɛ nti yɛde saa adeɛ wei bɛhyɛ yɛ mu. Afei nkwadaa no a ɛreba no na saa ade no nso abɛda wɔn mu ntɛm na yɛn na yɛkɔ no adwuma no a yɛsɛ yɛgye sii hɔ no gye a yɛgye sii hɔ no yɛgye sii hɔ sɛn yɛgye sii hɔ sɛn eti mɛsrɛ sɛ yɛn a yɛyɛ mpanyinfoɔ wɔ adwuma no mu no yɛmfa yɛn ho yɛn ho mfomsoɔ ne yɛbɔ ne nkyɛ sɛ yɛtumi de kyɛ a ne yɛka bɔ mu a siga adwuma no bɛgyina saa. Ɔno deɛ paa because mehwɛ me sisi a me me debi a me kɔ set so koraa me se ɛnɛ anigye nni set so se first awo first wei ni wei ni wohwɛ saa tama bi akorɔbɔto ni rasene ne mu ni wei mu ni wei mu ni adwuma no a yɛtwa no wawotumi sɛ na sa first wo sɛ ne ɛsɛ yɛ camp camp baako akuna wo run the whole camp me na mekɔ baabi a na nti nka camp no nkɔ ɔbɛfrɛ wo ɔbɛfrɛ wo sɛ na ɛyɛ din kɛkɛ ɛde ɛda so kɛkɛ ɛde da so kɛkɛ Jackson camp ni ɛnso na Jackson Jones camp ni ɛnso Jones nso bɛfrɛ Jackson ɛyi director one camp ni wate aseɛ director James.